Museum life and you may so your way. I have quite a mention assume a fire service station and a program air coso and then a official launching of inter-electoral area Xmas Gala. I the coso December 27th to 28th. Ebe butu butu butu. And I coso in collaboration with T Lotteries and Kana City, Kana One. Omuna Jumadi, Omo Aso Ase Kakra. Nti ni wo mu ani sɛ yɛbɛtwa biribiara live ɛde ama wo na wahwɛ neɛ ɛkɔ so kama all the electoral areas assembly members no obiara ne ne team ɛwɔ ha a dwumadie no yɛfa no live dwumadie no anya ahyɛseɛ na ansa na no DJ mepɛ sɛ ɔma me anwom gospel a ɛdɛ obi a wɔ ha bia mepɛ sɛ mehu sɛ ɔkeka wo ho obi a ɛnkeka ne ho kakra ɛmfa ma gospel a ɛdɛ paa gospel no yɛwie pɛ okay. Hallelujah. Oh, yeah, me too. Push on your foot. What about me? No more. Oh, but
This wedding queen, all the saints and power. Desire incredible. I'm an only coming. Yes, wedding queen. All the saints and power. Desire incredible. See, I know what I say yes, wedding queen. Yes, wedding queen. All the saints and power. Desire incredible. Okay. Yes. I say yes, wedding queen. Yes, wedding queen. And you make your dance here. What I said. Teams who are almost qualified. Oh yes. You move here. I dance it. But who more thing? A cheap was it for? And I'm a more one. Where are you? Because of more. No, not qualified. Hey. And I'm supposed to do. Mammy, I'm not a gospel, mammy. On the gospel. And Una will do, Beba, now what's that? Time, yeah, bragging. I ain't now going. Well, me, Sabra, not okay, but I don't need you for him. Nico baby. Sir, or any program nana, because we want to hear, I don't know, I don't know. I was for moving channel. Sir, Martin, say, your pong, a year, Farmer's Day, no, the uncle baby Kakra. The opening said, program here, Bayano, Christmas, organizers two, Nankasa, and penny for more done on. Onbonya for Kana one, or ye or more thing a brandy. Unimsa or two abba, oh, Bohomoding. Bohomoding is a trying to fluma into the BBA Bohomoding. Into Nipana, or this Sikabe shake your minimum. Ah, the fluma few of Ekasa war, baby or walkie come on, oh, befa. And said, program near Bayano Christmas, you know. The postphone himself, Mashawam at the cap, first one, Ominim, Omwaya. Game here, I have a copy. A game number 2, may san shop the postphone. Nansaya game storm, we are no. Mina me catch there because near branch and say, for open it in sale on average 500 city. I'm penny and power percent. Okay. Oh, my dear, I was in the boys popping into a map. May catch no play. Yanni because for Shia strike a be on be a mebraibono. Ebra me share because of 40 capuno. Na Evis, I no defend it, mebraibono, also. Etimino, me who said because of no, omu pesca. Enti, Yamia Domso, no sponsor so. Nana in Time Foundation. 1 match be a very nipia, 500 Ghana cities. Enti me place no, omote, film. Young guys never no. And your friend never found Oluman for Wemo, Debbie. Yeah, but what's what a papa? Can I one, Mession Jesse? Of course, Robo, Mession Jesse. Sunday, no most, Baumodi, yet you cry a shroom. And yet, Yamin so be as a 2 1 Baumodi for game. Yet it is said to be back for supporters there. Miss Ramo. Oh, be possible for Bohomodin, dear. Just say, and then I will share. Did you womb? Oh, back for share.
t-shirt bi adeɛ bɛtena baako bi a yɛsi sɛ black o sɛ deɛ bɛn no mo deɛ mo awukura nkɛyɛ black ne hifo kɛkyi a aboasa owayi wo wase blue ma kora san so ni ahoɔden ka ho yɛbɔ pomo left and right ɛne sɛ woba yɛn kwae pipire mu a kwae pipire football club yɛn ntaadeɛ ɛhyɛ nyinaa yɛ green bɔn mmɔdenfoɔ yɛbɛhyɛ nso yɛ green wɔakyɛ sɛ yɛn yɛkura suom nti wokɔ soro ba fam yɛbɛhyɛ wo yɛka kyerɛ play ɔnabɔ obi yɛwɔ mate ɛdɛ wopa kyɛw wobɛpa kyɛw nyame ka wo ɔbɔnsɛm kɛseɛ paa wei ɛnyɛ ha nko na bragging right no yɛbɛkɔ radio so yɛbɛkɔ ɛsɛwani fm yɛbɛkɔ anansi yɛbɛkɔ information centers ahodoɔ na yɛakɔdwa a na game no atumi nya the popular publicity a ɛhia on this note mahu sɛ team bi ɛwɔ polisifoɔ ɛwɔ mo team mu na deɛ mɛka no sɛ woyɛ inspector o woyɛ punisher o wonnim na wɔhyɛ amanfoɔ adwuma no wobɛkɔ wɔ fie wɔ adwuma no wɔ bɛbrɔ no so wobɛkɔ adwuma no wɔ fie wobɛkɔ di wɔ inspector no ɛwɔ fie on this note may invite the brain behind this whole program yɛn nyinaa yɛfɛ sɛ bɔ kɛseɛ nhyia tea lotteries na ɔmama yɛn nea ntia we are optional speech kana one ɛwɔ ha tea mineral water CEO ɛwɔ ha ɔno nso ɛde yes battery no mo sesa ɛma yɛn we are mɛfrɛ kana one the CEO for ACT mineral water na ɔno nso ɛde ɛyɛ the message for this program and so abrɛ yɛn why are we here tea lotteries. Italian done with Italian. No matter so really right inside. I try to come for what I can. So anytime I see you, I think about it. In future, now my yɛde nyame ase sɛ ɔde nnɛ ɔde akyɛ yɛn na mc no ebisa adwene anaa botaeɛ a ɛda dwumadie yi ɛso ɛyɛ ana meka sɛ memfi kurom a no ɛfa baabi ɛa na ɛyɛ meya because mebaa kurom a sɛ mebɛyɛ adwuma nti ahofama ɔdɔ a kuro yi ɛdan n'adi ɛkyerɛ me te a na ɛfa baabi ɛa na meyɛ meya sɛ memfi kuro wei mu m'adwuma ankasa nyɛ kuro wei nko ara na ɛwɔ mu mewɔ kuro bebree so but aha ɛna mete ɛde yɛ me nnwuma nyinaa botaeɛ yɛwɔ wokɔ Kumase a borɔno bi wɔ yɛfrɛ wɔ aso ase Easter biara yɛbɔ interlines gala ɛde gyegye yɛn ani nti ɛkɔbaa sɛ mabɛtena kurom ha yi mahwɛ several Xmas anaasɛ occasion biara no dwumadie biara nhyɛ da nkɔ so nti ɛmaa me ne me mpanyinfoɔ bi a ɔmo bɛn me edidi nkɔmmɔ nti ɛkɔbaa sɛ ɛneɛ Xmas emu da hɔ nyamea no nukura nie na me nko ara mɛyɛ no na ɛɛden nti metu anammɔn ɛkɔ me brother a ɛyɛ Kana hɔ in fact obi sɛ meekɔ no na adwen ne botaeɛ a
esi m'ani so a me dey prepare for this game no me kɔ manya ne saa botae na ɛwɔ m'ani so no na me bra so ɛwɔ bɛyɛ 10 times a ɔde support me nti nnɛ sɛ dwumadie yɛ pa ho ntoma sɛ Xmas Gala T Lotteries ɛne Kana One ɛɛbɔ Xmas Gala ɛwɔ asuom kurodua wei mu intercommunity a na yɛ botaeɛ nyinaa ɛyɛ ɛkoroyɛ ɛna yɛhwehwɛ ɔdɔ a yɛde bɛtena mantam ha anaasɛ asuom ha ɛno na yɛhwehwɛ nti nnɛ yɛto yɛn nsa frɛ mu a na yɛsrɛ sɛ dwumadie wei a ɛreba so yi ne titiriw ɛnkɔba sɛ yɛayɛ dwumadie no na ɛho nsunsuasoɔ ɛnwie yie na ɛkɔfa mihuyanka ɛno deɛ yɛsrɛ sɛ yɛnwie no na ɔdɔ no ɛbɛtoa so because yɛwɔ botaeɛ bi sɛ afe biara yɛbɛyɛ nti afe biara yɛbɛyɛ deɛ a na ɛgyina me ne wo ɛso nti yɛkasa kyerɛ electoral areas ne sɛ mommoa yɛn na ɛkoroyɛ matim macau football ɛde koroyɛ na ɛba ɛmma sɛ yɛkɔbɔ bɔɔl na ɛde oyone anaasɛ ɛde nsusabɔne bi ɛbɛpie nti mommoa yɛn na botaeɛ a ɛda so a yɛde di dwumadie no ɛyɛ ɔdɔ ɛna yɛhwehwɛ yɛda mo ase T Rotaries ɛde n'ano di sɛm ɛde ato dwa saa bere yi ɛno nti yɛtwɛn sɛ botaeɛ a ɛda dwumadie no so wote sɛ wɔse onyina kuropɔn no yɛ ɛne dwumadie no egu so sɛ bla baako a wonya no yɛde nka aka kyerɛ wo a yɛnyina yɛnim no ɛyɛ official launching ɛyɛ of inter-electoral Xmas Gala a yɛbɛkɔ so CEO ɛde ma ɛyɛ December yi ɛyɛ 27th ne 28th a yɛda yɛn anim yaa nipa mmienu a wɔn akɔlabo a wɔde saa dwumadie kɛseɛ yi de brɛ yɛn ɛyɛ T Rotaries ɔno ɛna ɔde n'ano di sɛm ɛde ato dwa yi saa nso so na saa bere yi yɛtwɛn ɛyɛ Kana City ɛyɛ Kana One ya ɔno nso de ne deɛ ɛba yɛ owura Kana One ɔno ɛna yɛ CEO ɛde ma sɛ dwumakuo ɛnyɛ no dwumakuo bebree ɛna papa yi ɛyɛ CEO ɛde ma sɛ ɔde brɛ yɛn ɛwɔ Jesus de no mu ɛno nti yɛn nyinaa yɛfa nsɛmba kɛseɛ ɛnhyia ACT Mineral Water Boss Kana One ɛyɛ original Kana One ɔno nso de n'ano di sɛm ɛde bɛto edwa sɛnea ɛyɛ T Rotaries ɛde nkan de ne de aba no yɛ original Kana baako pɛ yɛdi kan mede nkyia kɛseɛ kɔ so ma adɔfo a ahyia ha nyinaa ɛne honorable members ɛne kuroma no nyinaa na dwumadie a yɛdi ɛyɛ me ahoɔho a ɛyɛ me dɛ sɛ afe mu no nyinaa ɛkɔ na wieɛ nyame adaroma yɛn nyinaa yɛte nkwam na yɛwɔ ahoɔden ebi anya ahoɔden amfa nkɔ afe no awieɛ ebi yare ebi nso awu mpɛtuwuo nsɛm bebree ɛna asisi mu na sɛ nnɛ yɛwɔ ahoɔden na sɛ twe ne yɛmpo nyankopɔn abɔ yɛn ho ban na afe no akɔ awieɛ ɛba abɛto yɛn asomdwoe mu a na ɛwɔ sɛ yɛ biribi nso ɛde daa yɛn nyankopɔn ne kuroma no ne mpanimfoɔ nyinaa ase sɛ yɛde awurade ase sɛ yɛte ase na deɛ ɛtɔ so biom mede aseda nso kɛseɛ ma ɛyɛ me bra T Lotteries ɔkasa sɛ ɔmfiri asuo mu ha na nka yɛyɛ sɛ kɔ ofiri ha a nka ɛbɛyɛ ne dɛ waka asɛm kɛseɛ paa nanso deɛ me so mpɛ sɛ ɔte aseɛ ne sɛ baabi a woteɛ no ne baabi a wofiri because
sɛ aha ɛnyɛ ma no a anka ɔni ha si deɛ ɔreka sɛ ɔwɔ dwumadie no bebree ɛwɔ baabi nanso asuom na woyii sɛ ɔbɛtena na biribi kasa sɛ twɛdi ampa onyankopɔn ayi ama no sɛ kurom ha na wɔntena ɛmmɔ ne bra na wɔtena ha nso bɔ ne bra a ɛbɛwie ne yie na awie no pɛyɔ na ɔbaa m'anim ne mebɛdwen ho sɛ dwumadie bi sei na ɔpɛ sɛ nka wɔyɛ no afie yi ɛde ma kuro no na kuro no ma no nso ani gye na me nso mekyerɛ ne sɛ o na wo mpo a womfiri ha no woanya adwempa sɛ deɛ a na mmea mefiri ha no adɛn nti na ɛnsɛ sɛ mefoa wo so nti me nso mede m'anim deɛ ne me nyansa bɛka wo deɛ no ho because praeɛ wɔ hɔ yɛyi baako a ɛbu but yɛka bɔ mu a ɛmu nti me nso mede me nyansa a me nso nyame de adom me a mede te kuro yi mu ɛde boa sɛ kuro no ɛbɛkɔ so ɛde aka ho na yɛn nyinaa yɛtu anammɔn a ɛde asomdwie ɛbɛba na yɛka yɛn ho bom ɛma dwumadie no nso no mehwɛ pɛmpɛn so a abɛduro no a metumi sɛ dwumadie no deɛ ɛbɛyɛ brutal ɛbɛyɛ superb ɛbɛyɛ dɛ na deɛ meka asrɛ nnipa nyinaa ne sɛ dwumadie no a yɛkɔbɔ no ɛyɛ game obroni sɛ ɛyɛ game nso no ɛtae de anibere nso ɛba nanso yɛanyɛ game ne sɛ ɛmɛyɛ game ba yɛyɛ sɛ ɛmɛyɛ entertainment nti yɛsrɛ sɛ dwumadie no ɛkɔ so a sɛdeɛ yɛde anigye na yɛyɛ no yɛmfa anigye ɛmfa nwie Matthew Macau mente asɛ we should understand sɛ dwumadie no ɛyɛ lose and win ba me bro no so deɛ lose deɛ a ɛnyɛ lose eti deɛ mesrɛ ne sɛ yɛn nyinaa no deɛ ɛbɛsi bia no moma yɛnyi ntom na next time bi no wo a wobɛlusu no te aseɛ sɛ wobɛyɛ well prepared sɛ woba bɛhyia agoprama no so ma wadi agorɔ ma wafa kuruwaa no ɛde akɔ but mempɛ sɛ baakɔyɛ sɛ referee arɔbo me ana mayɛ sɛ obi wɔ hɔ koraa no a you know ɛyɛ bɔɔl na ɛyɛ bɔ obi bɛtumi atwa obi na ɛnyɛ boapayɔ ɛna ɔde twaa no ba obi nso de abufuo ɛbɛyɛ sɛ mɛtwa obi ahyɛ mu ne wakɔpira ne pira bi a wɔkyena bi no wobɛhu wo nua no na akɔyɛ asɛm foforɔ nti deɛ meka ɛde atwa toɔ ɛde ahyɛ asuom kurodua yi nkuran ne sɛ dwumadie yi a yɛahyɛ aseɛ yi ɛnyɛ ɛnoa ni ɛbɛtoa so atoa so atoa so na ɛbɛtoa so atoa so a na ɛgyina yɛn nyinaa yɛso yɛn nyinaa so ɛbɛgyina ne sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ baako na yɛakɔprɛte yie na ntotoeɛ biara a yɛyɛ no obiara ayɛ responsible na obiara nso arespect ne ho na obiara nso obey by the rules and the regulations a govern dwumadie no a yɛredi no ɛno na ɛbɛma yɛn nso no yɛnkura nhyɛ ayɛ kɛse ama wɔkyerɛ bi no woyɛ investment ɛwɔ biribi sɛ mu a wɔn nso no ɛnkɔyɛ wo naa nti yɛhia kuroma no nyinaa ɛmmoa ɛne yɛ support sɛ ɛda no so a yɛn nyinaa bɛbɔ twi ne abɛ supporto ma adeɛ no ayɛ fɛ na yɛwie nso a yɛde nkonimdie ɛne n'aseɛ ama twɛdi ampɔ nyankopɔn meda mo ase yeah kana one ɛso ɛde n'adodi sɛm ɛde ato dwa ma ɛnyɛ kɛseɛ yɛsɛ wokɔ so a wo comment wo follow na wo share ne fɛfɛɛfɛ ɛno nti ɛsan sɛ dwumadie no egu so a ɛkɔ so kama yeah dwumadie no all egu so the electoral areas kama obia ɛwɔ ne colours a yɛde ɛkɔ saa game wei mu ɛno nti on this note yɛbɛ launch colours no for the individual electoral areas no yes colours no yes yɛyɛ balloting ɛna obia nya ne colour ɛno nti okay ɛno nti
saa deɛ wei